Abusian for more baby papa so German Scafe so and also German TV so but one day subscribe to channel no. Like video no share said the way unubi and so on sabeka video ni bi near United Media boom. Yes, and Saturday, near head the offer Vag Saturday, Nla Vag Saturday. Can setup way a transfer from Fortune Thursday, event number 819, and also at 247 or we are per number 251 machine. Good. We are about amount 70. We are 70 another amount 75. We in not the 11 echo machine. We are 47 obey yaba. So to yiba there information 18 echo machine. We are no amount 87. Good. No one 55 7 echo machine. 55 echo machine. Good. Into a video was yemfa event enkodi. Yemfa event enkodi. Me yemfa de wa ha. Me hu se saa 70 we awo to wa hai. Obunaza ba mo 53. Saa 70 kro na wasa shadow ba mo 53 no. Obunaza ba mo 53, obe shadow ba mo 53. So good. Near double 5 in so high. Double 5 and also obemota or amount 35, which is 53 and 10. None me no in so good so. Say obemota obema amount 35. Oh, come. So yes. Inti event in the me event in the year. Na ye 35, 53, and 22 dalet. Na baby who say 5 you on also baby canta and also baby 10 na amount 50 also. Oh, come. So yes. The event no holding pa event no holding pa or nti pebi na edi ebesa could be by this time around the better 2 figures. 2 or 3 figures bet me at also to pay maybe na EDB. Good. Name current na. Oba current na say no our position. Say no our position no ever has no say. Good. Into a started or event number 128 number 247 no MI. We are no my 51 our machine. We 51 or my 70. We 70 or my 75. No 511 and machine. Until after 75 and 47 no yaba. No the 18 a machine. We are now 87. No more 5577. 5577. Good. Until already was yemfa event enkodi. Yemfa event enkodi. Good. Name here second setup being so our high. And also a transfer from Sunday special event number 639. And who sort of 9 waha 1 2 3 no about to 7. We are my 43. We are no my 17 87 44 17 87 44 17 87 44. Good. Name had the waha no monsoy. Sa 43 we would be see first box winning. First box. It's 43 no. Or have a shadow no amount 10. Free banker. Oh. Good. Obesi 83 our second box position machine. Second box position. 83 should be kia about amount 10 no. Free banker. Na esadem ewo. Come. Good. As I 7 way. And also Baba Bonaza no amount 57 57 so 44 ebekanta 89 and event is no me pese be 89 10 57 e try best three was 89 10 57 89 10 57 2 PM event in we are no 89 10 57 e try best three also. Oh, come on. Good.
Enti yɛnhwɛ current 9 event number 129 ɛbɛto 9 no wɔ ha. So sanga 9 no ɛbɛto wɔ ha. 3 weeks down 1 2 3 ɛna ɔbɛto sanga 7 no. Sanga 7 owia ɔma 43 ɛwɔ first box winning. Owia no ɔma 17 44 87 17 44 87 na ɔde 83 no abɛsi wɔ second box machine ɛwɔ ha ɛde ama yɛn. Nti saa pɛpɛɛpɛ ɛna wahyehyɛ no ɛwɔ ha ɛde ama yɛn no. Saa pɛpɛɛpɛ no wahyehyɛ ɛde ama yɛn no. Nti wɔwie deɛ na wɔse saa 43 first box yi wɔma shadow ɛma yɛ 10 na 83 second box yi ɔno nso ɛma key 10. So 57 ɔno nso baabɛ bonanza normal 57 ɛwɔ hɔ kamakama. 44 yɛn kanta no. So nti ama event no so ayɛ den paa. Good. Ama event no so ayɛ den. Nti sei na ɛbɛnya for yɛ full game no. Sei na ɛbɛnya for yɛ full game no. Nti ɛbɛka the 2 event no abom na yɛyi best 5. So na yɛyi best 3 na akɔ for 2 direct ɛbɛkɔ for number and 10 no. Ifree banker ayɛ 35. Ifree banker ayɛ 35. Nti twa bi na ɛdi bi. Nyame nka ho. Ɔma yɛn kwatenti ahoɔden wɔ mu. Bye bye.